Ghana de semama ya mamunyina che emama team fifibrane na owie ebe ma asemufo nso woso ni nyina ho edi aniwa nyina ahwe ayasa ahwe niwa no saa na aso mu nso etese takra edi aso nyina tie eno na nopai ya boabo ano de ba beso mo se nana kejesi anopa no nsia bere mu kase ebo ewo Sompa 106.5 ensamo a yede ba no de edi mu akotene ya abeti bi enese Muslimi abusuakuo no akwanche konkron wode aba wiye na nura wono mo hye ho fa ena afofito aso. Right Honorable Urban Smaina Kingsford Abena Chiamihina wo mrahye bedwafie wode atodwasa national voucher bi ebedadi wo bi acho ebeda ho. Enkremosum ko no pani a wotua wo ma no chief imam akasa na wode afutuo bi ama ewo edi mu. Ghana Mampani His Excellency John Dramani Mahama akansem bi afaboko ho. Sada ena soafo ahwe ngomasua so nso wode asem bi ato asuafo anim ensem ben ya anope ye de brewo Omampani abedi ekire His Excellency Mami Jane opoku agimai munsam enam ye bekwa akopirimu ewo brekum western so a enrahye bedwani a wo ho wono so edi nsem bi ato dwama muzramifo adum janu dum ye no uni nipa dodo a wo mo ho kan anope ye de munsam brewo afi drobo manhema wono nso akasa se edajamfo ne bi deda ehefo dia wode kokogbo atoso wo obi man so Zimbabwe so adehye atie gumontene wo mso am haw ne sen Shannon so se nana kejesi no nsia bremu kase ebo na no pay ye de ma wo afoforo ka ho ye de nyina ebeto so adanse hu ne ma papa wono enekuta na anopa wuntwe wo se a mekoso aka wo se yas toothpaste ene ne toothbrush eno ene yesa odidi wo hu djuma Leicester Ghana Limited womo ene de aba afi woto asentini na etwetwe no Siatica Commandant Frau 21st Clinic Dr. Blessed Foster ene dom wonom sebra na yenhwehwe yie se ukọ na ye wosa ene eduro ne yetiawa Haxa capsules ene Haxa mixture anopai wom na ka yen ho a ye twa yen ho tesebo sompo ebu mfumpa na eba ne sa ye nam adamfo pa radio eno pare aburochima mu France ton eno se bonfo na wonom ofa Eiko FM wo ha ene ekire ponkono wonom nso de atoa peten wa santimantemu ehwa na Sompa 93.1 ehwe overseas wonom ebutuo Sompa 101.1 na nim se yeduru takwa monten so saa na takura de nso Sompa 101.3 wonom e wotachiman bono Easter hinkro nyina efa ewo Sompa 106.1 na paiduru nkransa nso de a ene na agiba bia ewo Sompa 90.7 bono hinkro sunwaye eno 98.9 saa na doma eno nso ye bono kro na manmu asase paso 101.3 decoder no so se Sompa ni ho a obenya eno no ane se ukọ ba bia FM no wono Sompa FM onse kan se ye animu nwoma no so Facebook a Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra na se Sompa FM live ehon so yetua saa na YouTube nso obenya yen ewo Sompa FM live www.sompaonline.com ehon so ensempa nyina etwagu yakruchire e de akwa akwagu ho www.sompaonline.com ehon so ensempa nyina etwagu yakruchire e de akwa akwagu ho anopai wakenkamfo ya yewura taboaten